big privilege. And any penny na nyane sa adopay the nyame say catch and say asidanka udin ayeyi ni na ase ne de ma wo na no pay si ehwe nyuma me nyame oyi a na bure adwene ne enti ase so me nyame de ye kan say ro Yesu yeda wase say ana wase a ne etiafo anopay baji wa yeye anopay baji o na ase anopay baji o tontomo onyame kronkron awurade ye beyi wa yeda ye be kanfo din da ye be kro wo da ye be ma wo so da awurade say ana wase a me nyame ne etiafo bebre na wa ye de amayen ana anopay de ye kan so owura Yesu ma won sa so awurade won krofo so awurade say ye hwe benkum ne ye hwe ni fa me yankopon unkuto atoye ne awie bia ye awurade unkuto na wo ye wo hye awurade ade ase ade ba wie papa enu nti awurade de wa hye ase enim se awurade wo de ba wie papa ma ya brabo aya brabo me nyame ade ye be kote bia eye te bia papa mu enu nti me nyame de ye kan se owura Yesu anopai ma won sa so me nyame ye bompa ye bio ade wo mom nam kwa so be nyina hye nyame nsa anopai ye ka che nyame konkron se onye na dwuma anopai obi biara anopai ye bia na no hunye ni ye e bia na wo ne hu bese no ye bompa se nyame konkron oh yes Lord onko body janu from an infani pemu baby bia ni pa wo biara onyame mfam mrado tumdie mu ye bompa de oyare on sorry ye bompa ye ne wontimi nkira na so o mane na onyira na so ne ya kaka ni pa obi biara bompa ye ka che nyame konkron from nam kwa so be nyina hye nyame nsa no pay ye da wasibio awurade anopai ye mpa bon sem nyina me bramu owura Yesu ye de akrakra nyina hye won nsa awurade ye to bompa ye nyame obi biara no pay awurade ba bia kata nyame enye kata papa so a awurade ohura mane woni padua mu enu nti awurade mane sorry awurade mane sorry enu bompa ye bio se nyame anopai se bibinti na obi adwen ne se ontimi sorry ma sorry dem ha awurade ye bompa ye nyame bramu ne aya adwendwene ne aya wo haw ne aya bamubuo honhum biara ne aya akwadworo nyame ye bompa ye wo Yesu di mu anopai nyame ye onkrofo ye twahia mu wo ha awurade di wo hene owura Yesu di wo hene bi wo hene nyame di wo hene awurade ye da wase e wo Yesu di mu ye bompa ye ne asre bone fa free se nyame fa ye bone ncheye o se ka se nya bone ne daada ye ho o no kro trini so di amfum so cheye awurade ye bompa se na o twi mu bone biara yes unim ebia na abufuo huhum bi ebia na wo hwe ne ye nhwe ebia na wo ka de ye nka ebia na wo ye bibia empo unim se ye bone o sre bone ye bompa ye so nyame onfa nchew na no pay ebra wa ba ne nsra ba mu yi ebra wa ba ne na asi untimi mfa nkeka wa bia nkeka wo ho gise ye sre ye bone fa che so onfa nche ye ano pa bi wa no ka kire no and na no pay awurade ebra ma ba wo na asi awurade fa che me wate me nyame fa che me wate awurade fa che wo nkrofo wate awurade ye bompa ye boni biara me nyame ya ye me nyame ye nim o ye nim da bia soodin ba bia soodin ye de ye koboni mu awurade wo kase ye ntwe ye ho na so da biara awurade na ya sa akoye enu ntia no pay awurade wo si yetimi fa fini keka wa bia keka ye ho ne ye ma wonim enu ntia awurade o hohoro me ho sasu kirema na bo awurade akoma foforo awurade eya akoma fi no awurade yifri me mu na fa akoma etise awurade o enwura etumi mu efri na akura awurade de mama ya soodin ne mama ntie wasem de awurade watimi wakame o ninya awurade bramu ma wo nkrofo na no pay awurade ma wo nsa so pagya wo nsa ye da wasibio ye bompa ye de ankrankro obi biara wo yare e wo
yemu ni owo fie hospital ye bom paye so nyame fa ne nsan kan nkrofo oh waso no de wo kra yaresa aduro ono na sayare enu nti ye bom paye so nyame konkron ommo show no fa yemu yaresa honhomo ensane biewano so oni mo obi oyare a bom paye mano de wo hospital de wo fie ba bibiara ye bom paye wo Yesu di mo Awurade e median krankro nyina ahya wo nsa Awurade yare biara me nyame adani paso Awurade de doctor fo aka me nyame e obi biara wa operation ahodo ayaye Awurade de ye koye ayam hihie biara badi paso enu nti Awurade yare bi ayaka ena me nyame e de doctors yaka to ni paso amada bia na mana ayam hihie enu nti Awurade me bompa ya no pay se me nyame so obi we entem ha na yare bi Awurade ne ko a wo de wo yare say duro Awurade wo ye ohire enu nti ye bompa ye o si wo gira ho obi biara o hawo ye yare da no so o mra enu nti Awurade ena no pay ye hwie ni nyina agu anim Awurade brabe say yare wate Awurade behu ye mobo wate Awurade bagie free empuchire biara mu wate me ya me wankasa na obetimi aye Awurade se wa anya obi ntimi nye wo de wo ye ma doctor fo gi hu sikadi ano pay Awurade so obi wo ye mu a na Awurade bibi hanu a Awurade pompaye ye de akunafo hya won nsa bio apimfo hya won nsa enyanka hya won nsa awisia hya won nsa ma won nsa so minyame pagya won nsa bro nsa so oh yes Lord yada wase afa bompaye bio fo abusua hye nyame nsa onyame e ma ne nsa so onyame ma ne nsa so wo abusua onyame ma ne nsa so wo adwuma mu onyame ma ne nsa so aware mu ma so ye bompaye wo Yesu di mu anopai onyame tonfo e Awurade e medima busua o enya hya wo nsa o Awurade ma wo nsa so o Awurade e pagya wo nsa o minyame e medime ma hya wo nsa o medime yire hya wo nsa o medime adwuma hya wo nsa o me kwani me ba hya wo nsa o minyame se wa mamu a Awurade e dini o Awurade e ye bompaye minyame abusua hya wo nsa obi biara minyame hya wo nsa minyame ba wo nsa so anopai Awurade kasa adwuma semu o akwantu semu o se Awurade me bompaye bibi biara ehia me Awurade mane mbrɛ mu ma me ne mabusua ye bompaye afa bompaye ma sorry so nyame he on pagya ne nsa oso ono de ono na ehira sorry so enu nti oso obesi na sorry dan da he na buntimi ntwimfa so da ye bompaye se tumi bi efri so ase tumi bi fri bi pomu tumi bi fri asase ase na kutia beside ye bompa ye wo Yesu demo anope nyame onkonkron Awurade pagya wo nsa ye de wa sori hya wo nsa bio o nyame tonfo ma wo nsa so ma yente show bono Awurade ma yente show bono Awurade teteno ne wo ye no saye bio beside Awurade ehya wo nsa apostolic dia na oni Awurade tetefo ne no Awurade enu nti oh Awurade bo uja ne fa ye mu bio ma won nsa so yeda wase anopai so abra ye nsra ba mu afa ye bompa ye de wakasa mafo hye won nsa anopai fa no paso mu benyame fa bra nanim anopai so nyame take over onyame konkron onsane anopai na sam ne na hye kanea ene ye kwa so han weni kura tena oda wo ha ne mo be chiri kwa na ye hwehwe anopai ye ka kire onyame se oh onsane nyame konkron sane anopai Awurade se wan ka ye ho a me nyame ye ntimi oh yes Lord okun ye woko me nyame be koma ye okun ye woko anopai brana be koma ye me nyame be koma wasafo in the name of Jesus. Missing my holding to me, oh, Gabiyasa to me, oh, Jesus, Okoye, Yaoko, Missing my holding to me, Nabiyasa to me, oh.
Jesus okoye ye okom. Me say Jesus okoye ye okom. Yeah, Jesus okoye ye okom. Anope yo Jemio na enya. Hey, Masha ya Jesus okoye. Yeah, okay. Yeah, Bible Kwadwo, your bumpire, my mofrano, your bumpire, and now said the computer world, and near my colay. Who said you know, who sent in colay from the years 20 years to come, no, San Colema Brabancasa. Ya catch nyame say onyame ahonkro ommomfam kwara mommofam fiduamu biara ommomfam wo ya bompa ye man kwalai ene ba bia kono so ommompa ya ma wo ma oh wodachi uhu ni ye uhu madachi ye eniema ekoso no jemu bompa mpa ye ma wate bompa ye ma wianya no pa enye say obebra to agu me na me catch no so ommompa ya ma ne wa nyina ma oh, you catch the name say beside the ha akola bia no be wayward erade ye bompa ye minyame ye mensha wonsa erade kasa ye hwani ye koso erade kwalai erade mo brabo te seni minyame da chuma brabo te seni erade spremu o erade bremu ma ye me erade jiomo flow body fo po kire bia na mu erade dia ye nu boni dia ye futu boni dia ye yoku boni erade jiomo. Yada wasi onyame tumfu anopai yeshira udi anopai yema uso anopai se wabegye yen no wagye ani efiefo inshira nkawo ewo Yesu din mu amen. Hallelujah. Ede Onyankopon ase na susu ye da foforo anyame aye ye to ye him number 188 be crashire Yehowa. I will open him. Be crashira Yehowa so crashira Yehowa wadina sharidi me wadinya shanidi Mikrashira Yehowa Mikrashira Yehowa Mawure efini epanyi Hallelujah Akameya Hallelujah Uwahama Chechemi Na Yesu Kristo Januti Madi Mikrashira Yehowa Oh Mikrashira Yehowa Osusu yemboni zoe Munahim wahinasi Munahim wahinasi Ifi senado Mikrashira Yehowa Mikrashira Yehowa Efise nado edosun Efise nado ye wo Moma ye to se ankame Na Yesu Kristo
Kristo ni moja nunti. Ena mami no mienu ya di ya ho. Na kayansu ya no mo ne wan. Se onu asafo Awurade. O free so ebeti ebefa akwate bia. Ade to ne ho so. Me no mienu nti. Bie wanu e. Let us know you. Give him all the glory. He deserves our praise. He is I am that I am. He is the ancient of days. There is no any other God apart from him. Father, we give you all the glory. Nobody is like you, Holy Ghost. We bow before your throne. You are the King of Kings. You are Prince of Peace. You are everlasting God. We thank you because you are good. We thank you because you are glorious. And Sokotoriana, Robo Bobo, Mama Mama, Robo Handeria Baba, there is none like you, Holy Ghost. There is none like you, Holy Ghost. We worship you from the beginning. Nyamie Gwama Waso Suru Enyo Nyamukano Enyo Nyaka Nyamie Gwama Waso
Thank you, Jesus. Oh, we, mama, If you drink from your many can see you. Drinking in your wire mouth. Drinking in your me beer. Come on, Sonia, make come. Oh, you nyamio. Oh, you nyamio. Oh, you nyamio. You can see you didn't want to dance here. Adia betche would you want your shake grandma Jimmy oxygen now woman on your shame my womb pono kaya kwaibi na wanam so na wodi bedu children ne kesi ye mandile besukata bele besandale baba sundoria Sikandele misekete ya baba sondori baba imandala basikita bolo busai kabeli ikibe imashande kedele besandele besikita besikata bolo sanda you are worthy Holy Ghost oh soma nedoba korono Asoma Yenedoba Messi Osoma Osoma Nedoba no Messi Osoma Osoma Nedoba no
So wamra me wunje me ni umienu mpa. Nye yeti ye nyamio. Nye yeti yonu erade. Mese osoma. Osoma ne daba. Korodo. Mese osoma. Soma. Ne daba. Korodo. Onyame yedawase ye mawoso ye wukese uyo onyame anope beje wayeyi anope beje onase de yede ya no betumi aka ne se yedawase se bibi wase de chia ka wonkuto wewrade yede bema wo papa we are grateful for all the things that you do for us. Yes. We bless your holy name. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Lord, we thank you. Yes, Lord. Yadawasi bebre. Adominiti. Amen. Amen. Oh, when someone a yario. Hallelujah. Obi wo fia ha. Obi wo fia ha. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Amen. Bonsama Jesus be away. Eni yenya nrasi mo na wapaje omu kakra. Munyi nyamia ye. Munna nyamia tio. Munyi nyamidi na ye muna nasio. Thanksgiving offering. Munyi nyami. Thanksgiving offering. Hallelujah. Yanko. Munna nyami asio. Praise God.
maso ampa. Oh no maso. Oh yes you maso ampa. Oh no maso. Hallelujah. Oh no maso. Oh no maso. Oh no maso. Oh no maso. Oyo no bafo. Shona ye wa. Oyo no bafo. Oyo no bafo. Shona ye wa. Ye wa ya da ye. She wa ya. Ya ka fo da. Oyo no bafo. Shona ye wa. Ye wa ya da ye. Wa ya. Ya ka fo da. Anunti oyo no bafo. Shona ye wa. Hallelujah. Oyo no bafo. Shona ye wa. Oyo no bafo. Shona ye wa. Hallelujah. Shirawo, da da da, ya tutu wo, da da da, ya tutu wo.
Mechi webubu mimputre. Wa mama fami uwede. Mahudi miyanije. Wa mama nyawo migo. Mahudi birimkwatumu. Menyo wasama kwado. Mayona beba. Oh, webubu mimputre. Wa mama fami uwede. Mahudi miyanije. Oh Jesus, babe, way before. Anyway, I want to go. I want to go. Ah, Bishia, no one. Oh Jesus, babe, way before. Anyway, oh Jesus, babe, way before. No crime, Jesus way before. Anyway, Jesus way before. Natifio, anyway. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So kachira wunia ote won chense ne ho ayefe pa na awurade so asiesie ne kama papa ne ho ayefe. Hallelujah. Okay. Abra yadu su yen semre also the adidie se no yade emano. Na menum yeni na anim se ye papa ye grandpa okona hu gye mu ba emre bia akonya bia beba no bia no oba ene ye besom asori moma ye nyina enfa nsembo enfa ma ye papa ye grandpa apostle doctor Kwabena Akufu dadi nyamishira onyo kese and after so the papa of the house me ankasa me bra penyini me sa friend celebrity pastor. Yes. Me and friends and boy, and my pastor Dr. Kwadwo Asante, Pastor Nyamishra. And after so your elders, Omu Bojuma papa. Enye easy. Running church, you know, who is enough from cry. Me and friends and boy, so my elders, no elder Nyamishra mo pa, Nyamishra mo Juma, mo ye Nyamishra mo. And after so, me and me jina. So the last time we came, say heating, he say a cockra. So the heating a cock. To me so mom say me, emame. And now for the last time, bonsem ema ho. And now so your instrumentalist. Omo bojuma papa. Bradford. Nyame ishramu onyam kese. Hallelujah. Abra yedu su yense bre. Asori ana ye ban yana sometimes eno me mienu pe eno ma mienu titru ti na ye ba asori. Se ye biti nyame asem. Na ye sa ye dey ye beji ya forbo. Ti mesremo abra yedu su ye biti nyame asem. Mesremo se obe sorry like mesremo. Ubia find the book, the Bible, notebook. A brand of Miasem Yabay. I saw a Bushia. Me and Fan Sembo. The more than Pa, Emaya and Casa, papa. Pastor Dr. Kwadwo Asante. Enampona
Anewo basa wo so na oya kase he na bona anewo basa wo so na so now crawl now etwa toɔ